Emwache na emwakwa abadeba Nnawotwi ewo Adom TV so emredru se o se hwe ensem eba Nnawotwi mu no na yesi ho nkonwa adwendwen ho se ne be ya betumi magana akonanim ene no ensem esi Nnawotwi no doso emum yeyi miensa a ewosru ye wanim na ya hwe na yebesi nkonwa ayetumi apensem bibia atumi akoyie ye ne mpanimfo a enimde ene bedwen ensem yi ho ama yetumi abona bibi etumi akoye na mum ansa ebe konsem no memfanto anim se Ghana dehye obone bo ewo Turkey Christian achu Turkey asemusi ya na yenyina ye bom paye se ebetumi ehunu no na yetie na anyasem pa anyasem de asem pa bo yenyina ye bo ye se nka ebehunu no nyesa na akwakoba no na yete and say na ye kan de e bedding say betumi aka say ye behu ye nua Christian achu na nia eba emu dosopo no ye behwe na ye de aba ema won so atumi atimi na ye te ne say enya de a ye nua be ma no ye betumi na ye sinipi say okaye ho ewo atiasefo so na emom ye ni de achi a ye hwehwe mu se ne mu ko na ye de nsem ni na de amol na kakra ye betumi aka ne se ne yete ene se ye nua Christian achu edin se betumi aka se okay ho asase so okay na ye nko ye ni mo ye na ye hwe Nnawotwi nsem a ye de ye ni ma ye hwe ne wa bebedi ho nkomo ma memfanto we ni mu se ye nyina ye nim se Nnawotwi na eye finance minister ana aban to yenim se yetumi ayesa awie sa na ye friend domestic debt exchange program adia na ye hwe se betumi restructure ye debt ye ka na ye de ama yetumi nya sa IMF MY no this week na yetumi enya ye dano ya minister eko parliament edin sem no mu ye ko to dwa ene ye besin nkonya na yetumi ahwehwe mu ye ye beko boko nso ye nyina ye nim se boko nsensema ye koso na na edne nenso Nnawotwi eye overload a woman progu ehwesi ohene foforo nenso no hunsem bebre na aba ye behwe ne yedi hu nkomo abisa se ne ye koswi ye benya anu yi ye betwa daben ye bedi ne hina hu nkomo again ye behwe sika ye gi wo public sector danu na Ghana Statistical Service de betu dwa se I say sika nkofo gi wo public sector no kwan ye de dem no ewo wadodo ye bedi e no so hu nkomo ewo ha omo a ye ne ombedi nkomo wo studio Dennis Kwakwa ono ya Ashanti Regional Communications Director edema the New Patriotic Party watna wajena konya Sam Jerome Western North Regional Communications Officer edema the NDC ono so ajena konya na emom yebekọ ahoma no so ne nkofo bebre akwakwedi nkomo ewo nsema yebe pensem mu ewo Nnawotwi mu nti wo de ono ye ntena ha Adom TV ye from Samuel Kojobre so betuma from KB yebekọ ne yaba yebehwe na ya don so mu dosopo oni entina ha yeba